miti nadom na ne pa ene nufu esisi nkasa so na odigire wo disturb nipa worship the adoration ya kasa brabe ya Ewurade Pentecost for nyum we kra ene ya na me pepa ya ba wunu na se osrum kron otumfu na nimu ho wo de nyum we sori Ewurade a so ababa ho ba beja etutu ne na ase no ase no tutu nyum ne nan bisa champion o ka kra ne ato aso na yanku enu so ya make penny ya mko amuntu omfu na kwasa se mu di na so dem dos my wa na ya ba so family dance me chetie fo na hwefo nya na do obo asem so ne yete wan no woni wa ka ukoka yeso ta no wa frusuru no wa tia ba fom me pam wa fra ni ho age me microphone obi na wo anwum to koye mu bi na okokọ ware ye wo fence ware ye ja nyame adom no ekuna won fa kun no ema bisi yankopon kwan ti eja wa ko practice wo ema ba mo se ko na de wa ware no sa na de awodin tan ba sorry on nature ema ba ne de anase youth ne de ne wo mu eye no wonti ase wo ko kan fese so ta mo twem wo ye kolo bet nya san so ni yankopon ana se ja ba wonu se anwum e da bako bi anso e de sole Ewurade sa it's a new beer. Say a frau will be crash or melody worship. The choice of songs so crying. Now, apart from that, me am a boss. Mabaunras anyway. Yakoto sorry, wo yera. Any more yamini Christo. When you might know my jarry wo. Sign with me and pay. You better be absolutely right. I'm a radiated kokuro. I want to call him. And no, and so we have a job. Yes, I said that is so. What if you be a double copiano? I. Jesus, magic. Gasama. So my mom say, I'm sorry, I am so for no and control woman tadi shemu no any other ya ja wo magumu tisana o sorry kwanfo ya na nya adwuma ya no we see ne part-time because wo ye no obi e hwe ne nufu egu wo hwe na sire mu no ne ade enti ne o kan de no kre ye mfe ne onyankopon pe ye mfa ma no na ye nya sesebe ne mebia ye mfa ta pese ye de kire se ye sonko no Erade nya sa no waka no so mama that's o choice of songs ko kra na wo de kwa Erade anim na Abrampa ye wo asedanwom aseda yo nyame ne dia ya asedanwom ni nyina ya asedanwom ena ye wo osori anwom ebi ni wakrono Jesus ye rai wakrono ayo osori anwom Yakoto sorry wo yera animonyam hini Kristo wanimonyam adwari wo eramu ene ye wo empire bonyum eno so empire bonyum ni bi ene makoto ahusana sochi ni mu ni nyina ye empire bonyum we de ya kan nyina bom ye tuafra ene asese ntade ya so so ye pa ni awa mu ayi no mpe ena ha miensa tego ayi daughters of glorious Jesus miensa wa ha na daughters of glorious Jesus en grandpa miensa ena ma hurihuri e dia be jeje aso dem ajeje mic en yes senum Kevin why ya de wa ya grace pepe na wo so bo adwuma wo so de ye wo so de anwum ene ye wo asedanwum ene ye wo empire bonyum it is so ye Christonia sanya many nyina uhunu so me say na Abrampa last week no nyame kire ma de bi o se ye kwasole adema eto da bi ye kobuyen ye kwasole no ye kobuyen am ye bafie na me say papa adentina onipa kwasole dem ne ye kobu no say mu uko school no u student bi nya ade ma teacher bi ma ye me bro mo ne ya bom classroom ni nyina da na me say no kra no say eto da bia de wodi manim no bia nsem hu na akodi na najo a odi abegire no obofo no tisi dem wa bo ya brom am say no wonder
do wa be kwasole ya be baka say what to form ene ya twe wase obi kra ko no akofa ya de e wo danum no de ba asofu bini e mesese ye hwe ase ene ye leaders edidi anim what the platforms wo je obi yire wonu obi yire akodi no wansuro wabotai e de ato ne hwe waso ehura be gira danum abaju akoda ne mpana ho ofiri ne boyfriend fie straight to church edware ya satade abeje mic ejira nimu wama menwa memwamo odi wo chire case number 1 kwami tufuo complainant he no free by konongo free town ya baka tanani da be na be yuti kwame name ube yuti ndabe unyi ube ya yin wase widi ni lolo wo abodi se no bi hu or the first charge betos ai yeah abo tre bibia be kama ate to asa wo panic bibia be kama nyame na ehwe bibia ai ya uba ye show isu a onokra de oba ne kotokro sulu te hu hia yenko ukwasore bacho me kwasore ba sele me kwasore wejai yo asembe na dia be dawo mame momi mpacho mini obi kotena ye awa akra npakra me ne kotena ye ono one ne yele ana ne mba mienu aneti oh fine ti mimi koka ho miensa ti acho dan na efie na ye wo mu no na ye 3 bedrooms na adwaye no wo mfinfin ti woni ye nyi adwaye okay nti Sunday mame no ba ko ho akra ne be mape that's mbebre se die lano etiko kwame yenkoi momi mpacho ndi Sunday anopa bi na mi dwaye ti me wa adwaye wana na me hu so bi abie ti na ma chi na hwe epono no na me ten na wo chi na hwe epono na ye di pie no ti na ifan se woto na hwe ba wo ne ma de ehwe dai ayo ti me hu ya na me ten ye abaten me hwe na ye ma me no enti me ya aduma na ma ya che me hu momi mpacho sorry mi dwaye ti me no se o kwame anya hwe isawo ye bema asema ma me ne kan no ntimi ma fa anya asenti o ya o kan sana na me fa metaro udi twa wase ni twa no pie na me ko me dem enti o mu a 1 week ma me no de wa na wone metie na asesa aw aduane o de ma me nya na asesa woni boni mu anane papam first no ma aduane a na ma na o snack akla afi wa increase meat ba try no ma me number bie ma me no so na ni kunu ekokwa aso on tafie na ne maso ko skunu abiji ti momi me wa ebranda bi de no ma me no ti aduane o de ma me no wasesa no oyo kama wasesa bibia ti last mo wa no ma mi sika se me ngin hyemo na me je na me dana si ti ya kwa asole ya mantem e watch 19 kwenti amantem den tin so na ne maame ni kunu no ekwa aso ne ma no so ko school ti na abo be 7 na me dawo ti me dawo an pa 7 ko watch 19 ti mo ba na is wada watch ti me dawo na me hu se obi asom be mam na endamo na mu so obi asom be mam na me ti mani na maame no ti o ya no ka se me mia ma no me nye din ana otena me so Sompa FM. na sata mu awuda ho no ana obesumu no na on she bossa short achona me she nika short nika me ba me rom hunya na me criminal crazy agency bi na bi na de nika mo ha ni nika mu ha achona ice boxer na uso be me mu no epijai ba achona me na wasuma odi ahye na num ntina ho asore me ba achona na ma me so so be me mu ahutumi sore sa ese be ma no de on de wonimu obia nkwase asem na wodi no
So be out to me pigeon just like that. Hey, a man, more problem. You, Kwame Uncle. Ti mommy o yes an na otena so. Na o si mi miama no. Na frida na obehu medwae won. Ohun se me ye bema. Or trans was a song or trans was on the water. Ah, satama o so me bema no otwemini kan baaye. Ti otena me so sa na se mini kan no. Mini kan aba fam na otena so. Na mommy no na mi ye bibi. Na si Na Satan no afa bema da. No afa bada. Na wafa bida. Mpatwan. Ani se na wo so no wabnim. Yantiwe. Na mommy no mi ye do no be wie. Nti ade a chie na ofle me ba ho. Enso ade na ni kunu na ni kunu okwa bi a 3 weeks Sana waba. na na ma ya wura hosem. Omukọ SS boarding school. Aka me ma me no kwa na ho. Na ofle me ba na ma no kokulu. Ana o ka kire me se de course ndra no. Boni bi ani. Na O sheni nkura no. Ba o mane mura. Boni bi ani nti Monto aso. hwe na me anka asem na nkyire obi a ya akoso ana nkoso me Ni mienu ntem. To ya na me de mai din na me siwo. Na o ma me sika na okoye. Nti efiri wonda bia na aba me dam wo. Ni kunu ne ba no agya sa de ne ye. Ni kunu kwa afede no aba betena me dam ni kunu kwa obeda me dam ma ade achi. Ono beda wo dem. Na one nada. Pachan. Okay. Ni kunu kwa no aba me dam no no ma be ye de obeye. Utime da wa bia ni kunu kwa 2 weeks no ma ya. Obeda me dam no na me ne betena 2 weeks. Okokuru ma na okọ. Ojari a me dam wo no aba beda wo. Hey. Just a ma bi de. Ahemu de wade ubo na abrampa. Chese na de nsu to agramu dwudwa. Ememe dwane. Obe kura torch kwe ntuma kutu ebukura gniti betu tomu meme dwane no akoda be ma dem. Hey. Senti. Sompa FM. Say. Yo. Yankwe. Ba 20 o mo ma me ne benyem ye. Ana obewo ye. Owo ye nkwa akra na o mo se osene. Ni kunu kra ba eh. Obetra na me ba so sa ne ba ma me so papa no na wa wo mienu mema mienu ni oba. Tuenu ye oba. We ni oba. To on ko se me betena fi nshila aba na bela bom. Ama na nya baba. Onya baba kra no kra sa asene. Urade nyanko. Ye meme bia mo bo urade. Koloto. Kasai. Ti mpacho menene ai woman no wa woman de na de oyen de ogusuwa ye. Ti last bi maame ne be wo ye maame ne wo wie na ne kunu ne ba ye ne kunu ba na o se kokwan so biem ti dana na ya numre na woko ti woko ye na maame ne sa ba mo Say ye ne ho adwuma. Oba be wanya wanka se oba nkwada na obele misika o de mo so oba nko be ko ba bi so okay ti me to o hwe TV na maame ne ba ho na one me be ye dia one me ye tie na ne hu so bia bia ho opono na wula ho na ye ne kunu na choba na me soma wo me ho ti asema ne kunu kan se he na kwa me sa na wo tie ti na maame no ne kunu ne bebo me na maame no ejina mfimfim na me ko wula na se ba sa na ma fele na me ko wula dem ti ma hu di e course awo animu ho ne ne yele ne mienu na ne kunu ne ba dem wo niku ba wase me nsame ne oma nyian pie timi ye na me pa na twuma bunku tedwe mpa na twona wase me kula me ba ama amfa mbi amba entare nyo no na toma me nti Eti ko mpie timi me ba me to bag ti bag na me fae me fon kula ba sa me jan ho ma ntimi amfa ana opamo me opamo sti abontin ti so me opamo sa ntimi anko fie na abontin sa ade sa we sto no mada. they said you na esi. Pesa de na ye bo. Maame no ni kunu be hu san asema ni kunu kan ne se wiase amba oba me ne beda na mada no me be ma ensoli bio me wo kan me fa no tla man se nya asem bia na wapam nti ma frifio nti Ne free ono be ma nso ne. E di san fie san ni. Edi be
1 year ni. Be 1 year mo ani. Obe man soli piem. Na brampa. Se sa asem we akwara na ya kwara boni ana maame na ye maame boni. Maame ba panimu na o mfie sen. Chomo 21 years. Nje man so no yes na wo 20 years. Na me ko 20 years mo. Na mo 19 years am. I will 20. Nothing na me say champo maybe adwama food say. Se wonim say oni ayi ahoshe so a enkwawale be ma wo tutu kwai. Enya wa ba na afa be ma say enya dwuma. Wo de metua wo ka. Tina fie me no me ye oba akukọ nyini. Mesom wo na de wo so me. Ye benya me ma bi o be say dwuma ko sa kontraje no. Na we pa say pa obi ba be mu asa akure o ka say na abra pa kure ni atete ni su maami ba pani maami no sister no obe o fie say onyi be say 30 simu obi 38 or 38 no wa bo maami amane choba 17 mo na mane ye ahamu denne e ma ahamu di ni pa san bebe fie o e ma bi na wo kwabena ni se dura na jo a wono woni na microphone pumachi ba ba sia won so bi na obi da na waka ne na atwom o tie sound no ana ne ho aba na o de akoda bronsama tumi abo ba pa kura yi e di kwase ase kura yi mu yakodi bro nya ba ne nsam ntra be so ntra na o de no so we di agire pa kura ya pa di afie de wo be wu o because niema eyi ba ni nyina confession niema eyi ba no enya mo friendship mu nani enti akola anu susu se abai wa na e wo ba nani wa ba da akwaje wo ba nyai ajor ne ba for you Mr. Champo so from me da say me won dwiri me papa akoda su kono ma 19 years yeti ma me ni fie mu a che se o che ma me no 38 o che 19 years na papa na kam se mbusa se ni no oda so wa no on dia pama na wa ba de Mr. Champo no de e kwasu yas akoda su kono ma a sebi o na chi ni bi me na kan o se hwe chi no wabodwe na chi ni bi enti sebi adum bia ye na adum na se wakwa kopie ba bi sa no a Kwande nka ya adwempa o so for me sebi akoda nyo ne take the initiative ya okokọ yes ade ma mi na di akoda yi akọ ensohwe kasie we sem na sebi wo hia ya kani ahokyere ya kani aduane de afo ene ye fu de afo yi akoda yi ma mi yes a proposal no so ka se wonya ekomunti ene ahokyere nti no ene bia e ma no ko yes bia no se na se ma anya na me ko hin ene wantimi anhye ne ho so na ne ema won se akwenso nanka wo kwa asori o maami nso kwa asori enti maami na so a wo offense ko ne mu nkyerɛkyerɛ no won fa anya adwuma ena maami nso so wo nim se wo kunu sebi otu kwan enti akora wo se obaye oda o maso miensa enti kan wo ni kwan se kan ba ma dwi wo se akora wo se wonya 21 years as whatever no ever na akono ade ya so ye be memu akoda wo hwe no na ha mu no na je se okunu de ade bi sa keto bi because akoda wo se de ya ade pa ade a ene na ma so ne won yie won na em se bi nso na sebe okunu de ne munya den enti ohun se we ni ye abema no emu edi na ohurusi so maami na wo hurusi akoda wo se so pa se enti bibi anka no akwese no wadanto tinani no no waposa na ade ya na wahuase so na so osum no na so onsum no so of mama eno so ni asem yo wo hia dafo yi o du pempenso bia enka bia ka obetimi apam no na so wo hia dafo yi so of mama wo fain na so senka akwenso ko tintim ebi so apam wo fifia ono mo tinka wo tintim na ebi kura so a enka wo ye bold aka che papa no anka obenye ba bi so asi fiso ne control fie ho nka papa nka ba ni dresser won ye na yesa na watinya ka kire no nka ohia nyina nka tunsu betwa ese ko ba so am Mr. Champo ko kan obenya asem o so ba ka wo boa kroba an be ka se wo boa so ba no ba ka se wo boa ka be wura puru na e na bra pa kan ye no ne ye be dinse
yɛbɛka asante entam kɛseɛ so bɛbɛ bi wɔn ma wotumi kɔ anim kɔ kansa ya wɔn pam wo da ebi esipɛ wɔn pam wo da bi so wɔn sɛ ɛnyɛ no kora na kan wo ma so enti wɔn yɛn na ɔdwene wo ɛna wɔn yɛn kɔfa nsɛm wɔn sɛ nyina ba so ɔfɔ maame bɛrima no ebi wɔ ne hwee wɔ ne aduro wɔ ne biribi na emom no asɛm ne yaw ɛne ahohoma yɛ a yɛatwa mu no ɔkan ne na wɔn afa ɛna yɛayɛ ne bɛrima yi ɛsa nti nea wɔka no kyerɛ paa ɛbɛm na akwaraa no nso no confession a wɔba bɛyɛ wɔ fidi kɛseɛ wu esie so menim yɛ sɛ onyankopɔn nso no wɔde akyɛ no because ade na yɛ a wɔka nyinaa ne wura ho na sɛbesɛbe n'ani nyinaa yɛ kɔ enti na gye sɛ wɔne ne ho paa ɛsɛ akwaraa no ɔkɔ so ɔkɔpɛ pa bi na adi hɔ ɛnkra hɔ enti no yɛntu so maame no ɔde no akɔto adwa mu no saa sɛnti nso mfɛnse enyu akwadaa no sɛbesɛbe o maame ne mmom na ɛsɛ nko hu nyansa na mmom no sɛ ne wɔsi pɛ ne ho no ɛne atɛgye ne nti no na kɔfa wɔ nyina bae ntem sɛ paa ba bibia to betwa so maame da se ɔba ya brɛmu my lady ewie nso abia nyame nhyira wo na 2026 we am sɛ nsɛm wo ebesi ne bɛkyɛn 2025 na atwam wo no na sɛnea ne yɛ ka sɛ me kɔpɛ bibia bedi ɛne me bɛyɛ den ne nam na abrantie yi won ka bi nhye mu 19 years ma me nkɔtena obi nkyɛn sɛnea ɛbɛyɛ a ɛkyerɛ nyɛ menya biribi abɔ brɛ twitwa me ho na afei maame a wo no waafo a wuti fie da koro kohunu abɛma aketoa wei etadua ɛda na he mu a wo se wo bɛma obedi na kunu kyese wo kunu ne de na ɔyɛ de yin flowers ana wo kunu na ɔyɛ de yin my lady ma bi ntie mi awia yi me pacha wo yɛ ɔbaa na wo pɛ bɛma na wo se bɛma no wo pɛ de owo sika fa hyɛ wo tirim sɛ wo choice ya wa meki no ɛna afei so wo de hyɛ wo tirim sɛ me pɛ bɛma ne tadua so wa na ahoɔden wɔ mu a me pacha ma wo yi wo nye wo yi wo enkonkodi mɛma bi akyi na nsa nkɔhwɛ mɛma foforɔ trɔsɛm na enkobɔ musuo kakra kasɛi sesi akora na aba mu ye o akora te say 20 years or 21 years fe na okoka kire oga say wo yire no akwada na wo no na emeba enye ye maame ne ye mambofo a kane tete na oba bi say no minim de wo si etwa na suo kura because ade we ya waye no my lady edini pa bebre be konsɔhwem ebe sei nipa bebre musu akese a se say hwe te say eduru January kura na nsuo tɔ epe ne mabiem boni bi say niama asesa ekomo abawiase amanyiafo ya ne maame we musu sem a wadi nti ena de nyina akwa akoto semu asem we nyame ne bebe mu a ye ne den na akwada yi nso so ekwan bi so na am se eye ne de because my lady ye na nkum a my lady sesi ya meti hoi na ya de mense hyejam eja no ehye esen mensai mempe obi kura nsusu ho nkyerɛ sɛ adamfo asɛm a atumi anie wada mama minim de bi mfanfa ho po obi bɔ na mane wo maame wɔ hɔ bɔ maame amane obehunu ko obefa so na na bia on sɛ da bia ya ka sɛ mɛma ne nani suban ya omokɔ awade ase a ya na omota ne omu medifo kɔde dane ade ensɛm we bi sɛ papa bi a ɔno ɔkɔfa house boy de baaye odi kan de oba baaye maame na ɔte awade na asese wɔ mpɛ afei de ɛkɔfa bɛɛma baaye no wagye bɛɛma ne na etwempena papa ne hu na asɛm bi sɛ ya na asie ɛma ne bia yɛ ɔmo ho ɛma bronsamsɛm ne abususɛm ahyɛ ɔmo akoma mu ma maame no nyame mfa nkyɛ ne da ade a wayɛ yi na bɛɛma no na minsu no ma ne due my lady me da ase yeso da ase na rampa my lady me da ase pi nyame nhyira wo pa na yɛ nkyɛ yɛ tiefo my lady anokwasɛm saa ɛyɛ confession ya de baaye ababua binom ama hawa nanke binom wom pa nche se edum beko wom ni nyame nam so gi wom ebi se watime bie numu aka no se difo pa ba nim se bibia beye kamama ne be ma na adwodwo no besore malady edi nka yenka bibi nkyere ma no binom sebi so free se wo de wanka se adwama yankasa no adura wo se ntoma malady mpe won wansem kra nkɔ ware kura nkɔsɛ wo mmerɛ ebisa wo ware no obi no bɛda a ɛyɛ nkwase asɛm entie ne tena wase na wo free sɛ media mede kwaku bɛba kwaku kɔwi a mede ya wo bɛba na de edididi so a ende yɛntu di kura sɛ wo pɛ mɛma ende watu hu asuo so ɔte saa
malady ye wo ma bebra ye suban ye mu da na di anu no suban ye mu da na di e wo krom ha no na sebi akola 19 years that time ono nete malady ne ho akono ye dodo sei so wo fa bi kra ye di tipenso na no mo gro enti ne be ma wo ye ne oye be ma na akosi sei malady ye ka be ma ne sebi di otimeto atopa na be ma ne di otimeto atopa no se timi yibi e di mo oba eti abrantie woman ne no dai era wonya bi ma ona ne be ma no wo ye no malady sa oba we sebe tete wona nkense se obeka nipa ho o si etwa na su free kura wo tim nim ana wo frim eye nkwase asem emani bi eye dwaman atresense malady se bodani mpo hu ne se bodani be ma abrim gina so be ne beda sankwase asem we si ya wakodie malady se be ma bibia ye no so awuo so yare o onwo nkwase ade a wakoye ne de sade o yaba malady ana ebiem yema emani bi ntiase so free so be ware be ma na adwuma wo ye ne ya kwantuo na emwa wo a sa wade na nyintum mimi wo fa bi ka kyerem so ono ne bade enya de obetiase ma obi ti abrochire so on de obo ne bra abrochire no wa ande na si ha won so sansensem no so ebe ma ne ba na kobo adwaman obo adwaman a ekwa akofa nsem piaba ebi na awura ya yi malady he we sei eya ahode senya ahode no ya wo ye beifo wa hunu akura yi dache malady eya ne duru ba bia ye hwe ne sa wo eduru ba bia wa hunu akura ne dache anu opese wo se no malady antimi nkoba se nani kan anu ode hunu sa akura ye be ma ode em eye se no opese wo sa akura life hwe se dia ba beto akura yi se ne be ma na awuei eya antimi nsore afimu ni se ojonso anu anse da ho tim na se wanso ma ojonso agu no malady sa nkwase asem ye ne sai enti awura no ye ka kire no ba bi owo bia so wa nu no ho malady nu wantimi anka nche ni kunu se ade ne ye no krenti mafom fache me malady sa oba no kwa na wonto no enya de obenya hoto na de mi ye ni malady akra na waba be pie mu no akra na obepie malady osunu mi o se malady wonim se ni papa ni wonim se ni papa ni wa bre moja nso nye sa papa yi moja malady se bre bi adu na akra se akwantuo bi kra na aba ni yen cheki moja malady nya ne papa no no hwe ba bi aba bepie asukọ no ma wonim hwe na wonni no hwe ana se wa ba banyim ma me 38 years ene wawo malady we nyagimi emani bi mfansu nyansa eduru ba bia ya yo mu hwe ha na nkwase asani atwa wuragu so nkwase asani atwa wuragu so ebra duru se so obi gimi se won se boni din malady ye fie mu na meka enye ya fidie so ya fidie so de obedo ayense ha ehwe ha malady ye fie mu bi na meka asemwe sa akura ye na adwe so obebo abusu amane a akomu kotena kokoam akoye ne nyahwe enso ye bibi se akura ibe ma awuei enye bibi na asie enti maame no malady na we na abran passage sa omo sheda akoko papa ni chewo malady sa na wom enti mi ko ba se maame ne be ne nam ne baabi ama akura ne nam ne baabi so no wa fa no we dia apa ne wa nana malady na sa afini akura efrifia woni na mo de be pia ha die malady se maame bi kura wade ne da so de gina mo hwe se wo ka tira brantie se oba fi odi nhiraba no wo pe oba wa ya wonya oba eti so oba na bade no wasa awurade nyakopo wa be sene dia na se nimonyam kese na abafio malady sa akura obede wa yinama maame no nyini mo onso wa akura na si abonte se entare ametoma ne nyina maje ne nyina so ne ya maame enkwase asem a wadie ma ne so mu tuatua eduro na musisi mu nya den malady na hohoro no doso malady eduro na branketua e bia kepaden eje ma yiri num no malady eduro no betua na nso sebe pani bi wo nya ne ba bi ko wo zia no mantu a wo gina ho ne anu mantu ne wo betu sese no obi nso beda sese no papa yi okope bibi abo okope sika bam ye de adidi ofio malady nka we boni be ni ne bre na abrampa na akochema 2 weeks yet Ghana ya malady ya manyina na timi twan ma saa malady anu no se wuntimi asa wade we pagya nza wo wiem se mintimi na se waje atum se malady ubetim ne de awon so otena ho e de no obetimi obetimi atena ho 2 weeks 3 weeks na ne menai na malady 2 weeks 3 weeks kwa ya adwuma be ya e de adea malady se nya adwaman manyina na timi na malady anu ya adwaman honhom na tini mu ayen kwase asem no wade no obi o high libido malady anu uwa oso ka tire ukure na waka na fidie so fe ukuru tena se bema mimi ntimi sa de we eti mimi ya bema ama wa ya ba de tena fie me ko aba no wadidi ai malady na nya obendai
sese ube suro ai enna ho se asa petu konwi maledi ube sia to panda mpaso atwo ho se yoyoyo na asa panwi semfu atiko maledi ko sie ko sikoda nkoda opa topa be mensu ko pesika ba na so be mu obi adi o maledi nyagimi be me ko pesika ba me yadidi na be mu obi no wada maledi asemu enyansa be no sa de we eti awura no maledi entimi nkoba se awura yi aye nkwase ade we masofo pa ebe ne simple sa e won se awura no ne abrantie yi ye panipa ka ho na chopa bi ba ansa na hongoma na etwa meso mu no maledi wagem entimi ko papa no nko aduro bi aso wode yawo anibre ne ya maledi eja wo ni paketrema so enti na nsese o mo obi ebie nano di nisuo edidi watama na so odome wo no sese ahwe no me na dan so ni nyina so ya awura mambofoi eye adwamanfo na ma we nyina ba eti mamuti awiai wo waye wadwene se wo ye bie no no mi afrim baba no yese friend abratena yese friend abratena e wo Christ wo muti awoshi agro ne fo ene de besi na anya si abratena se wuti a kratina ne ne tena ze wo nsam na da edwa so a ya brum no awoshi na wo togo kwaso okofa ntare ne ade ba ene edam no sese wo unu abratena bia bona beti se ne duma wodi ya no ana sese apia bonti sese no kra no bema no afa na ade eya woni ne te maledi besi emema no bi no maledi ebia ekwado nto se de okan no sankwase asem nyina akoso no obetwa wura guso se me domeyere wodo yire won kwase asem we ho sa 2026 idie yentwa habenti enwu asem bia so ye be ma na pie amade besi asi ya wonu se mumu bi no mu age se twom abnati nan enye nkwase asem a wadie na ni din ne nam framam sese enti awosh na wo a wudi udwuma wo ko fantare otogo de ba eti wo unu abnati na bia ka che ne se adwaman ya obo wo ni fie no maledi we ye be kan stage se we ye tutu ni oh maledi edu be bia yan kan kura nche nipa maledi we ye tutu ni maledi jan oze de jantra ye na tutu no kwase maledi anu nu tie maledi jantra ni tutu eye the same thing wo bi wo hono ma ka jantra wo nima de kro this wo ka tutu we no won ko gina kwa na nso wo te wo mu gina kwa maledi so be fa akola wukuru akofa na ba ne nete sese nyima ba mo wawo amaledi dia nu mususam ne enkwase asam no eti ya ka kire no ba bi owo bia no onye ready say asam no se no free say akafie on ma say ne abie eti papa ne beti no watie mu ye na akoda na ofiri mu ba ye no krati ya de na bre ne maame sese wakọ abonten ode asase anyanwam so wahwe na makra no ayefa sese obeje no sese kra ba ma no nya odobi ama akra no man anu so betimi asi won se de yesi akra ne se no no wo se ni ai se wakoti so wakonsuo ne ne da no maledi an de betimi asi se nya de obetimi anya do e de ama akra se na dwen be ne se ana bi o start ye ya che because oba se ndie na Abraham pa busa ndie anka no kore da binya de obetimi abie na no aka no kore pe wom de obetimi aka nse ye da krope se kromfo bia maledi da obeti no kwa no ye kromfo da bia so obekwa akofa na da obeson mu no ano ye kromfo awura yi die yi waya chew enso sabire o matena se aka che ne kuru se e da krope na no kura no no wa hunu bonsam kura ye awurade bonsam yi wa hu bonsam kura obehye ni mu ma ne ye sa de yi bonsam bai maledi bonsam bai bonsam ne wu abnati nayi kotwini bai ya watimi aye nyambrasam nkwase ade wei ama kura yi kwati na wei maledi ye kan wo se awiabo sese akwa na ne kwati awu a wo ye hu hwie nye yi maledi wo ye hu hwie enye yi so eti abnati na no o na me chenza abna maledi wakana ye mama ye nkomla so for mama me da se abusuafo ena wie so so achia mu nyina from Sharp Herbs in boost herbal mixture o se police ni na duro no eno ho nkomo ena ye ne edi no awia yi ye si afefoforo mu no kwasem ni se enioma bebre ne si ani so se ye beye na enso so no ye de niema si ani so sa na ye refi apomden eno nti Sharp Herbs ye se afi mu mo apomden hu enhia pa mo apomden o health no enya o first priority bibia wo ye na mo apomden no endi kan eno nti project na o pese wo ye na afi mu no se wo enya apomden a untimi enya nwie ebi kra na o ma school o mo ko pese o mo
konkan enu nti afi wa wadwe so be ye adwumaden no wa yi o mafiri baabi e wo no edo makọ baabi foforo wo next academic year me pa chow so obenya hoden obenya pomden e de aye na adimu a agye se o hwe se imboost herbal mixture no odi bi e ma nipadua no odi kenya nkwamo na hoden ye hwe apomden so yie no de setitiru pa e wo se ye me ani ko ho e ye immune system no de nti a ye ka ni nyina ne se immune system no de enka ya kwa se eno ne ye foundation e ma ye health eno ne ye fapem e wo ya pomden ho nsem emu eno nti se ko ba se immune system no na hoden ko fom a automatically yare ne de e bebe basa medofo imboost herbal mixture wo ho se eboa wo ama immune system na hoden asa akọ nanim biemu na atumi ahwe na yare bia aba nipadua mu de afa na ebobo ne ho ba de abadada abaje agua abetina nipadua ne mu ana de afa na nam kwan so no ni nyina watimi awoso mu nyina afri nipadua ne mu ama wo ho atọ numbers a didi dwuma o pese o fra ye asem bi kire wadwen a wo nkomo bi pese o ne doctor edi ebi kura wan modro ni bi da adansie bi e wo ho a bo modin se o be fra ye e wo 0246 208496 0246 208496 ana 0261 388 149 0261 388-149 ofre Dr. Cecilia obeje oso wo haw oyade bia betimi no ene no edi ho nkomo ya na dodo na tumi frɛ na oka o me yare for so many years manum nro bebre ebibidroi ma ye bebre ebi mu kra de ne ebugu gallon mu na de ma ye e ma metnom nanso so no ni nyina ma hunu so Dr. Imbusti ma tenenka obi adi ho adanse ma sa te no radio so ma te TV so metumi anom bi ubon so obe frɛ na ye bedi adanse atwe na se be hye ni nkran se onom aduro ni bi no acha ye bosome no afrɛ no odi adanse ye ba anopai ma bi adanse a one yen kyeye o se oboro 70 years ne nimfie no ekwa animu nanso hu na oka nimfie kyewa abeka se onyaye adentia o se yare bi bebo no na ma ni ntumi nantimpo na obi di imbusti wadanse e de kyerɛ no na onum eduro no toato aso no sese nyankopon adom otimi nante wanya apomden eno nti ma me panimu abesiriwa ni fie a otimo no wa bomoden se wafiri ase a ọtọn imbusti ni bi wọ animu ọsị nya mfaso na wọpẹ sẹdi aduro na ya ama no nti ọpẹ sẹ odi ho adanse ẹkyerɛ afoforo ma me ye kyia o ma ma obi na anọpẹ ofrɛ ya doctor frɛ me nso na me ye no mu nyina ɛyɛ kɔ no nyankopɔn onhyira wo paa na adwen pa wanya sɛ odi etu saa na mo no enye kɛse emfama wo medafo ya de bɛn na ɛha wo Imboost herbal mixture yesi the aged strength we ma me panimu bia o ka so a na didin we ma imboost o ono so 90 plus o si imboost ano onom onom aduro bia ka imboost ho na da mitu ana mo mama imboost etu ka kɔ ho ne yɛkɔhwehwɛ ye nana no na eni gina na eni kan mi posti bi e ma amanfo ehun social media so e ma amanfo hun die nyankopɔn nam imboost so ye afenso so ye ma me ba ye nana mpo nye ma me ye nana ba akɔ ukọ La Paz sa area honom na mami owo ono nso according to them almost 100 plus ba mami ne yakwa ono atimi pie efiri ne dem eba ne ebetena bontin di nkomo eni je eni kan so ono so ono maduro bia eye imboost herbal mixture no enu ntina ya na ba akosi aduro eye the aged strength ya opapafo bi no mu a omo fie kwa animu diabetes wo ni padua nimu pressure wo ni padua nimu omo da doctor aduro so enom enam so yade ne nam so amane sebi mpraduasa de opeso ne ho kan ni kura egoro no ontimi ne no enguru ye esan se sugar no edoso ni padua nimu a etimi wiki bema no na afen so o pressure kosuru bebreba enu so timi ewiki bema enu ti eno ama sese no omuntumi ne omo ho kani enhia ye na so sese nyankopon nam imboost so ama san papafo no so omu di adanse medofo a wutie me ebia na wo ye oba wawu bebre ana wawu mienu ne miensa so na wo hwe se the system ni mu asia ye na wo pese obetete wa wontem ekwan afa aso ye no amwa enu nti nei akofo how ediaba last week enua baba akwa me wa officer ofre ya me ne kasaye wo se mama imboost no kwasem ni se me wo ye na me pese me te awo ne ntem kakra nti me ye family planning na se me pese me tete awo ne ntem ti me ko wo pan ye na no kwasem ni me ye to aso 4 years se me ba no 11 years
maya awo no entumi ma megya de ne dadada nanso entumi ma esan se mensis ni ntumi mba ye eba ketua bi na ade a okan ya na ye awerehoma me ne se sebi mpredua sama mudidi monimu a asa kofa enka bi a enye nika ede aba na hemfie honom medafo a wutie me yenua ba ifra se se onom aduro no yenim se nyankopon adom improvement eba wonso so how no eye de Sompa FM. eden na etete wo ebi a wo de no enye menstrual pains enye menstrual disorders eno kra de eye bonus kra e ma o moment system yi eye bonus kra ebi a wo de no eye cholesterol eno akọ hospital doctor aka cha say o cholesterol no e kosoro pa ye o maame bi e wa anyinam oye choba wo ho first no na ka beduru anyinam akwan no ho wa ye signboard de imbooster to so na nse de ebu enti wutwam a unhu ye maame de enti a oye sa de no de ma company ni nyina ne say onya fatty liver no wose wono numunura na obi di imboost ho adanse e kire no no kwasem ni se ode no to imboost ne so nom ye na oguso a onom aduro na okọ hospital no na doctor di adanse e kire ne se fat ni nyina anan medofo ya de bai e na etetu ye base ya ye mpese e bebo nyare waso esan se imboostable mixture no eye immune system support na se wunya edro imboostable mixture ya yese boost immune system na eboa ma otimi ku edi nyarewa bebre eso ye ba ye mbobo ya de so na emom adofo no mu bia nyame nam imboost so ama o madanse e na ye ka from last year adanse a aba no eno na mama imboost me betena se a meka ho asem de ade ani ehu ene de ya so ahwe eno na ye di ho adanse enye sebi mpreduasan se ya ye aduro ne de aba se monnom na ye de ye num bi yankasa so yeso ye wo ya danse fa numbers yi mama imboost ene meka madanse baako fa numbers no o fa numbers ni wi ana me de adanse na to aso ye numbers no eye 0246 208496 0246 208496 ana 0261 388 149 0261 388 149 eno eye numbers a ofre na ne doctor atwetwe enkomo no kwasem ni se me wo me first born na bibi abehye asemi abdumi mayase ho eno ntime de mensa kan me feel bibi sa se ewo ho ntime ka kire doctor because ata na me breastfeed eno osi wo kire me kwan ya me mfa so eye imboost ya anya de foforo bia ena me fra se ese me nom sata ne ye adwuma won kran ko ane ye makumase nti anopa bi Tuesday bi se ya ye ko station baako ye koduru honom na me duru ho by 8 na me rura studio ho amekasa me ye adwuma ni wie ya me betena ka mu na me hu se asemabu me nsa afei de all of a sudden me hu nyina asai ena me frɛ me kofie me kɔsesa me se me se ba adwuma na afei moja no aye too much nti me jae ena me tena fie na me frɛ doctor ena o si nye bibia eduro na menom ne bia na bibi na ahya ase e wo honom no ena enane no kwasem ni se me bu me nsa saa time no etwaye ni following month me hu ya na se menyim ena me de wo me second born ade ni se 2 ye se mem ye se fa hen ya ntenka biem mensa na ye titiriti pa me wo me first born wie mensa we na nka mentimi nye ni sei especially samiti AC mu a me ntumi kra me de call hospital several times by achi na me hu se da bi anhwa emoa ma me breastfeed de enso ma me num aduro ni bi na me nom to aso a me gidi se me ho beto me nyankopon nam imboost ne so ana saade no ejaye medafo ye kase ye kan adanse a ye wadanse ni bebre a ebi fa ye busua ho ebi fa ye nanfofo ho ebi fa nipa ye nimo ye na o mahia pen ho enya adanse ketua na emom ye kan si abadwin se ye adwuma wo ho adwuma ni mu ana ye wo eno nti no ebi a wonyi ni nanso se wan bubu nu enwu wasom na se bi wan je ho akyinye pi na se wo to aduro ni bia no ma ubehu se de adanse ne tie me free patase na ebe na me pie free one of the stations me pie ya me she t-shirt nti ena man bi hu me no se imboost adura me no mo anu no na dance na o me phone so sesi a eye papa
ɔse ɔkɔ akima wɔyɛ susu box na ɔde kɔ akini na ɔhɔ awie a wɔnam so ɔkɔduru fia ne honam nyinaa na ɔnom imboost na wɔanya ahoɔden soronko na ade kyɛn wasade aba na adwuma wɔse ade a yɛma ne titiru paa yɛ sɛ malaria akye no 2 days per onom ya na ni nyina adwane medofo imboost ho adanse ye kase ye kan ade ebekye ye kohwehwe bi tonom na ebeboa ewo herbal shop licensed chemical shop pharmacy bia mu no enye na eboa no so de da fom o pedodo atu a imboost pharmacy e okumase kode ofen so kwan no so ye se atu enro nka ye nyina abrofo duro ne bibiduro ye tu bi wo hobra na ne emedi dwuma na wani beje se afe Clement Herbal ai wo brekum ubenya imboost ato any pharmacy ne herbal shops akese a aka Ghana hafa na babia imboost nya na fa numbers no na ye bre na so na ye sorry so eye 0246 20 84 96 0246 20 84 96 and 0261 388 149 0261 388 149 me do for me do see akan who say imboostable Mr. de e apomde mapa e na apomde mapa so ye imboostable Mr. e nam say police ni na ye nti ukoto bia betimi aka say police ni no edru no Nyankopon hira mo peace of mame mu ni nyanya adwuma ye da say enso ye da say me di ma fo say wani amawo a ogi ne hudi nti no otwa brato ya de asu abọwọ chimienu Dr. Bijan Fina ka say obetwa brato ya de so stroke ana diabetes ana fo ani kire ho obesa ni nyina ede amaw wo wabu akwa agogo cry pokuase mayera eho ene wo Royal King Cracker yankwaji bisesi me pa twa de so komano e makomo ne wunkun diabetes ni edura na jo ahotwetwe wa bi eduane sija so na me na komo de wo a no akwaji bi wa bi enkratoe FDA fa hwem agiatum me pa twa yankamfo grow fine ube grow fine say umoja aso ate ye grow fine okete so awona di grow fine bi mu ato ye grow fine ya da wanu ma wontene de ye grow fine ochimaye ne brayo mu hawo di grow fine me pa twa ye grow fine na obeji ye digital center for nsa no adwuma ye ka no so de namu ya no wajibi 0244596532 Kingdom yenko ho sesi Kingdom Herbal Center omo ba omonom di Kingdom Garlic capsules ni bi tesaba me pa cho papa se ne ma hye wo wajojo srade boni agi untimu aboso cholesterol me pa cho obunumu na eko Kingdom Jensen Power Capsules. Bema obegina na fe tremendous capsules. Na tunamu sa ya de bia. Ba cho so mpe garlic pampa wa ya atomni no bi nso aka. Odi tu minimum a. Onu mo ya. Ona wo sen no. Na abrampa. My lady. Nyame ya adom a. Na nanu be ya tachi man. O se adore konfia me otoso na bronche mpem de edu akwa hene. One na na brefi koto tachi mama ahema awie ho de hye ne me kasa mi cha ho kwansoro nkoso. Tachi mamare ya fa hye abefre no apo aduru so ai ye ba be ye na apo he eye modern day democracy afa hye he se bia me ne ma ya de bi ni nya na be de sanwum na ya bodwa he na ye de midi ye de bonyum omo ye anase be ye sa de he ama se woni wo ye mfomso a wani aba ho so no wasesa bela titimire mu ho ya de bi ba Techima na be frɛ ni sipe sipe he echiba na be hunu ba bia yade ahi firi ne nananom be kɔ abusa akɔhwɛ be kɔ ne be ka kyerɛ be sɛ hene de sa abrɛ he wo ya so he wa ye kanka bi omo obi anka ne ye ha no enkyerɛ nti sɛ ba anya bibia ma nipa he mfiri be pem ankeka ne ye hyehyɛ be boa ha ba enya de abe ho betoye ne be ye sa afa hyɛ he be frɛ na po he ti edru so dia na daje ni poso na nanom nyina bebepo na bia de obi aye obi bi de wo mpe he na wo de esanyo na oto bia na beto oba dado a wodi ohia si ni sino wo mo ni sene na bebo na edudi e de bo na ni nyina sem de ya nkrofo akoma mu nyina yaka nti sabre he nyumba akwa betato ya yedi ekro yetu asante fo mbekọ amonko ya yedi ekro yetu asante fo mbekọ amonko na ba be di be kurokura be etu yen aha nti bebe start apo he match yo nti bia de opese o hwetachi ma apo he eduru ho ana waba be hwebi efe kwa nti nana ose ade konfia me otoso nan oni tachi mama he ne na nana kosakore topia
ɔne Techima Agya ase hene ɛna baafo Asaretwi Brempɔn ɔne Adonte hene Nana Pokufo Suji Abo ɔne Mawere hene ɛna Nana Techifiri Ababio ɔne Kontire ɛna Nana Franketi ade obie classic mami ye bi hene ɔne Twafo hene ai na Nana ibe nyina ne ba ka bom committee for na no ba lanche kama Nana Nkoma Frempɔn ɔno no ye sana hene ɛna nifa hene so ɔno ana ye aduana hene ɛwɔ Techima Nana Ameya Pentemprem ɛna Benkum hene so ne na kuji amaka si bese hia so wo de we amebubo be dina me hwe buku e kire dɔne be ne metena ya ɛwɔ hɔ nso makoye abusua prɛkɔpɛ sɛ me boba hanfudin a abom din hwe bibia mu a ne nyina ya metirim ɛna me ame papa nso tamensa bosomfo bunu isi nyina akɔmfo hene ai Nana Kwakufa tamensa bosomfo Nana nso baby oye bia wie mchia no kwanso nkoso ai be humi Adazoa se di obakura mefie mechia Nana nyame ahomfa nche me ware ai dwuman me ba no mabubu Clement to me punu mu a nko ba bia no me ya dem te sa akokɔ de wakobuhi enti mesrɛ mo ne homfa nche me pamocho na Nana Ameya ai nti Techima idea enya asem keto akora apoi Abrampa ahomra mehwe bi akono anika enika pa se hini bia ye obibi ana obi aye bibi me kai sofo bi adifo e bi baso betra Techima na be frɛ no sue nkwanta ba bia na o ya asɔre he be frɛ o sue nkwanta nti oba radio su no okasa my god sue nkwanta my god sue nkwanta apo bi bede ne poma na asɔfo he sisa ni kuku ni nkaka we ngba no ofiri ya okoye nti nananom nyina mo de hye mchia me kwansoro nkoso sa bere ye ba bepu ye be fie ne ya ba be som ni ho a ye nso ye ni ho no kwasem iti Abrampa eduru ho amomra Techima ye be ba be hwe bi ye ba be hwe bi case number 2 bibinti ababa wa mdini di be sie sa mo kae a confession be ye start ye namu ade a mo de be kae na okamfante kasa this a champo se wo kae a ofrey se em se wonyam na wafa ni ku achi e wontime nwo ene ye se nka wo mra ne mfa ne masofo pa ne ye bono tibi de me kra dem se wawo ene sa no papa bi je frem se ga ne se wasimu a oba eya asemo eti mu a mo be kai no mo be te voice no bi a mo be ka oka no oka mfante madam pacho na say de be de agigi adam madam eti say Mana do mo ye ya no ama ne so kakra mayo me pacho sister e de na siye Pojo mo tinde mo kokwando mo kafa bloody na maba mo toni wi a mo kafa ba Thursday ne Monday ne ma san mo ko ti ma wol for 6 years na yin sanemba na san na mo ba wolen na drive yin onye mo kokwando me ni date ti wo ye my phone nyina na owo iPhone na sibi no so your ex poche ya bo ma se wo ex wo yire mprada da nwu ya oni ahoto wi ase e na aduru ho no Ababa ka say onu po na oye mukun ne best man nti ya kokwanda na ye me ye be ye wo me be fia na che me mukun ne di na me san be 1.5 year di mo adina kama mokwa na wato ko mokotwa scan na wose hwenyim mbe fie nso a metele bibi ne nim me funa edzendzendzen mukun shala de ma fa ya fa ha ye wura ha ye poi mon kan ko na nkiran mami aye bibi aka kire me de be che ona mo da osin wesi o kamero jam nyakwa me njono mo ti me ko baby ena wo ka kire me de sama kan che mukun anya ada ma woda me yefunu so mo soro da bia ma otina na oti wa o calculate a wanyem be 1.5 year be 1.5 year ni ti dana me hu ka se me friend no dana me friend no na onye easy mam kra
na I wish that the middle po ma we soon you know gum so wamba Hey, ti ne say me ma no makoye ye duro wo mo yiri no machi ana. Me pa cho wo ye di ani. me fi Wo ye mfantini. me ye fante fa na takwa fa ti wo de me fa se me ye Na omo no fantefo no takwa ho ne ho ye western. Omo de enye mfante. me fa ndem ye fante Sa, mo fa ndem ye fante enti se pa no. mo ko baby na dunsin na ka cha me de ma fa mo kunu echi mo pa ne cho na mo ka ye inde driver nyi no onye me da won wurem ye da won wurem na onye me da Mo kokwa so a. No wafa wo wirem. bebe mo park mo blood na one ye so ye kete ye da dama Na don fa on to be fa ne nko guest house. Me say champo kwan so ntire mema bebre mpei sa omo yiri be kono. Eti sa anyin se we no ye wuku di ana bra. mo kunu nyi sana ba na ma de na me ye ne nti na afra ne mpeda obaba to wase kire mo pa mo kunu chi Na wabo papa na mane. ma ka kire No se de. na ne nyina yin de me dwana atoa na wa pa ne chawa mam na wo jem no da chem da mo ba ya cause doctor na kire da o kire o twama ansana we ya friend benyi no san sha pa che oni mu anya ada mawo anado botum di Na bra pa bibi wo wiase o. Na me no de me ntia se ne be ma no na agye lock bi ato no so ana. ewura mu hɔ na ho me wona so ma me ya sanketo a na no se na ye di san komo we se enti no mu nyina nso ka ho ene abɔ no ye twa no a so ma me wo nya akwala no wono nso hwe ya na ba bi o janso na mmoa mo ya me yo on Asem for adi inde no. driver yin sisi a me fra na onfa Odi nkwasa asem se wi. ma fra na onfa No ma no ko ni hwe o onfa yere. O ne yere. wa wo 3 Eti wo wo badada na. ma wo 4 we kan wa 5 ni Eti ese no ridwa anto abre ye se ye ne papa ne nkasa. anyi no kasa mam pa Wo wadi kan ka kire no but ma pa na cho wanyi ye penfo akọwọ ọsọ no nsom da ye mema bi nya wo se ya. me ye da memba ha ba sisi am Wo twe wa menate. wolo kone di mama Ni aye di agi se ye mane ko Neske Medical Center. Neske ai. No mo hwe no. Santasi Kejasi. Oh. Jericho. Second junction. Fertility hospital I tintim dem ho. E ho ye kama. Akola akro no ye gori atekro bepia. Obepia ba. An environment no ni general OPD ne niema e dwaguo no. Obi anfa na ni nkyira. Kevin ye twama me why. Hey. Me se champo mo na me de say the sister ne to nko o ya nche no me de o ye me mokola. so ma me de sister ye ya wotiwe ma me kan kure Mo me fa ne nko. so ma me kan kure one chance na wonti no obi Ah mani tie ba mo mani tie aye futu. obi anti one chance Kevin so ni mu e. mfare tranche ho so ma me sister wonye mo baako se Eh me se champo. ai hwene ni mo ye ode to ye ode ka se mo se enka wusu wo na ka wase Na so de me se champo so se ma no me bi. se na ni mu kire se woni ho ababa ye ya wote se wo nye no ya nka ka te ye ne te ye hu na ni mo no na ni mo ne nse na wo se ya wa ya ade sa no eni adade no Na ko anya dai. so ma me ade ya wa ya wonu no woni mo nyina no nyama nyina E show to de nyin sese ne nam no de ope no no. nya ne ope no na me ka bete se wo ye bibi e ma obi ahu se wonu no so ma me wo ti ase hwe o so ma me wo bia ya woni ne twi empra fine wo ba be ware so person you team na dia sa be makura sa be ye wo fe se hukun best man No pose huku na na ya ko bon chiaoka bon sam no mo ye sa de no wo chiaoka yan kan ko na evan chira no me na nsem se ya na ya metaya ne esa me so person wonim se woni be ma we eye bibi e de be nti so na so just see you so kuro na kan ya wo se da bi me ma ne nye anase bi ase ye mpe wo nua bi wo se nsu de na just that day no wo ware mema mienu ana so fa me busa that day no ware mema mienu ne mpra ne okunu e na wo mo eye best man enti wa no ware no
be oba do tiri mo dress na wo free hefa wow e do so for me what were the kura so wi a ansan so no mo ansan so de boto kura po osan kwa so ansan so no mo wo se timi nya kokuro dro akọ bibu wo ewurem ahụhụ m nyina wa ho no mo so for me ena me be na me ntuma ewe me se na ha na rusu nti ese be bo ade no so for me be page enam se me na abontinti me page man tade kwa me bo ne pono krampo me mo ne saa de be tra ka mu me be duru ha se ansa na me bo pod adentra me wa adwene bi se honhom bi na baabi na wo show she mushi wo mo asase ya the universe asase ya anwene ya de bo wo anwene ya de nwene wo anwene na wo de die na nyen na ya ka seki so suma enka wo didi kwa so for me ka de bi to from egun sa kwa de ma universe busumi bia na ka wo yi na ye wo de no mi say abre universe wo de abra sase eni wura eni motia ne honhom ya atwa wa ahia ebe kombe senya wurade ebi kwa na nya benedere yam because what deep on ni akasa ya njaje enu ti no confession no onya ha se nko ha ewure mu hono no kuro mu hono mo fo no efresa ahemfo no ebe akogu nsa akanche akane yebeka asese sane mani nyina na asori dia bamu yesu dia babamu odifo dia nso babamu ono akasa nso no confession nso no ahemfie no obe oso apaniku ni chew so far be man still a wonsum enya sa ti yenso enkom bi mu ano be man no wonye obe hwehe enti be man no nko aso bu krampo so far me say enya adwuma be bia me kan say be bia wo ya no mta ye sa ne ma nya ba kupe o ese bia wo wande wo mo ya abre enti ahonhom ne bu afu enti ese se ahemfie krom ho no no he no wo mo nyina ba mu ebe gu nsa be bia wode nye Kristo asem wode nye Kristo asem ya na no ewiremu fa ya na mo te ase na na broni ma ne no mo so Nyankopon wode nye se ye se ye kogu nsa ye bone se be ya ne ho beto no wote ase so ma me wode ne kakra bia obewu asodin because 1.5 years so for me me yake me franchise to mo ye o mu tie ye na o mu gu so ye sam ade ye de bia ye kan ya eno no mo ye very careful emema nye kwasiafo o emema wo mu nyimi ye ye be tie sika kokko do oba no ba wudini wo ma mpra aba be ye best man oba trans say ya wo se no ho kwasa be ye so for me meka ne yanka me de ma no asi oba ya enko na me de ma my lady enabna day ya dabone because my lady ene cases here eba osuo ya no odin entertainment kura enya agro my lady ene Tuesday na ankasa ne nsem ewura ha no ye hia kuntu blanks in the ekuriye ho because ensem bi wo ho a wutimi dwene ho a se ye wiase ya yati na nsem akakraka se ikoso na mame kan kira wa afo ni bi my lady mi nwa wade mi nwa obi awade nanso so wote awade ase na wa hunu se wo yire oda so ne ex eka jano wote awade ase wo yo ba me say wa hunu se wo kunu da so ne ex daka so mu a jano wasomdue nti wo be ma no so hu so ba no so ne ex koba twitwa so jano na dia na dwene ye no won konko fe no o mane nkofa konko ma bia mesesa wo high life because asem we sister ya dia wa ye ni tiri mu oden bema aba ba ye ho ade e ba ba ware wo adane mpo a bema na ba ba ware wo best man eye wo ex my lady best man eye wo ex na sa best man kro wo the best man no the champagne ma ukunu no de awudro gum na ukunu wonum na wawu a wo ba ewu no waku ba mai ewie bema na ansan so ho a wetimi aya me kwakwan so me emema na mo mo yire no mo nkokọ kwakwan so tutu kwan no ewie ma mo nyina mo aha mo ya de my lady asem we ya mahunu meme ye bema awie yi a kama dwena sesa me yire sa wo kwakwan so mi amekwa akofa ne ma abro me papa sa na no de ye maame adan na enti yentimi trust oba kakra kra sese generation dia ye no wokọ ware oba na ekwa na wani ne wadwene se de akire wontimi interest no sese me sane amaami kan me onya me mobo because wontimi ansuro nyinsa ne awo kwan wakobi wonim ne ewom wonim se ne sitie sa da no wani bre won asa na akora beto ho akange wansuro ama hu
sabre no ka wo sire nyame se awrade hu mo bone so ye me asomdwem so wo de ukobie mama wo ex am wo asan fa nwuram bra ne de ogina na obegina ho because I am me because me makoma den no me anka me ntia se da me ntia se enti my lady wa ba hu minim se papa e wo ka wani mfare bi obeja amanaka no no so watimi enya na asomdwe me da ase adusan kom na nsa na bra mpatenete yankwe Ebremu ye na yame ase me ma official pa bada bedi me afashe apo ni bebe apo ye po bone ye musu oh na ma mu nyina official pa da mo ase apo de ye anopai awie mpo ase awie mpo awie ye na Awurade ase na ye mi adoso de ama ne mo bi official pa chawo umpo mu te sei na obi adanse a wodi ye 27 December and I'm no dika aka ho asem wo se ebe se mfie nan ene nakakra ene hu se bibi abesi nani so na Ghana ye wo ade bi se ye nya hu se bibi abesi oni so pa ye se ete enti won de o keke kete to won se ete no a ene esi nani so not knowing say ye koko ene si nani so na nyame adoma wono mu adusa no koko ni nyina apepa ama wona ne mafra me phone so dede wo fie ho na aya danse de ama me a emma me tsena ba bia me kan wasem say 27 December ya o enwo ni gie na ma me kan enti mitimi gina muka say adusa ba me sha ne adusa ba kasas eye koko duro kase pa me pa che wo adusa ba me sha ne adusa ba kasas ne se koko titi obi koko ha obi koko ji obi ani ji afini nsam ahye dem a ebe me kan form say no madusa ba me sha ene adusa ba kasas na saa de na ha wo se koko no enfri wonko ye wo sentence bi wo da ne nwadi a ema obi nkan ten se ye koko enipa bebre adwe ne se age se wo se koko na fifi ni padua mu ansa na wo se wadi koko na ha mi na enso ye wo ne bi wotimi da ne nwadi bra koko ni fifi wo na hu se wadi koko pa ebi ne se ebi ni wo bi a utita dwaw dodo no atimi nya aso bi na tini dware se gaga eba na huni mu sonsuo wo bi akata atache on tententente koko no e wo wutri mu ntine ye wosa no wo bu won so ne koko no e ma opone ahwene wo siri tiasese ya na emoja fini huni mu ba wo bon se peja wuti ko so peja wuti na wo peja wuti a emoja na ye SS blood na koko no wo wutri mu apaya emoja na ba wasa account yakwa enti moja na sa ko inside no busasa sa SS blood no fa na ekọ ewesa kofo ha de abro wo bi koko na sum wo kwani minimu sana na sum keka no na wo posa nani na wo kwani minimu na wo posa ne hone na wo nwansi respiratory system no nyina ye choke koko agi ni pedua aboso hwe kopedu sa heba mixture neto ne capsules ka ho mr tea kopedu sa heba mixture neto du sa heba capsules ka ho wo se na mani esi age wo to du sa heba mixture ato capsules ka ho adanse a ebe free mu aba no wa wo say yes one madrum enti wo hwe ye to no ya che ho madanse nie Awurade de adanse mu odu e de eguodu sanum wo bu woni koko na fifiri ne to ade a homete wo wiase paante koko fifiri oto medofo wo transe ba bia entra wo tonka mu wo tontam no tontam finfin sebe wutum wo no na akwo hyewo e hyehyew te seja wo transe na wa kye oto ya koko ya de ya nkanka se de tumoja no wo transe nye ye se de ka matren enema ka presse ne ka nya agro koko no ma oto ye ye hye oto hu de wonya wo bu wo gina na ya bon se ye ba kokokokokoko wo hu de wonya no ho wo bu wo bon so gina na ne moja na enwunu no e moja be hwie ne sa ne yem hyehye no wa anum nu anum wo hu de wonya hwe gidie ye ba ko pe fa gidie ka ho ne se Awurade se asaba ma me adu sanda bia no me hu no television ana me ti no radio so wo TV ne radio ahodo ma me kan ma me fa gidie nka ho na me nkonkoto adu sanda bi na me no we se Awurade betimi afa so no wo de woje aba na ye hu Nyankopon so wo de ne mode mo beye koto adu sanda mixture ne capsules se wo bleedi anu to so 1 month ti ni yo no continuously for 1 month the entire say no 1 month no 1 month say be adu no be wura wo system no me ye makoko a protein etu ase ama wo wato wo wono to ba kwa abet se de ekọ no but wo gya ye be sa ba
secret we obi na obeto ndo be ka kire wo ka se wo de kokoto bi wonum na anko a waje ne sika wie but no kure na me ka kire wo num aduro no kwa wo system no yie wo mo se koko ni nyina akọ wo bo ra heba shop drugstore license chemical shop bi e be wo Ghana na wo se me producer heba mixture ene na du sa heba kapsasa wo benye bi ato anom na eba boa ba bie ne wo eto do wo Ghana a wo se wo producer na bia wo nya bi nto se koko na fifrew wo bu ho ne koko no agu ne komo nketenkete se ye se kaba ne ye komo kakra anase ye ni paduam da bi wo se koko ne tuetue ne mbodi ne mu tuntum aduro be na wonom ye koko ne tuetue ne paduam sa black wo hu ne awanya ne ho wonom aduro wei ne akeka ne wonom wei chese wo hu de awanya numadu sa e ba mesha wo to mesha na to capsules ne ka ho wei wo be hwie koko atre ne tablespoon de mo no wo be hwie 6 ana se wo ice cream cup abele cup na wo hwie 1 no yi capsules we 2 na wo de aka ho na wanom abom anopa ne anwumre ane gi stamene se wonom ayenkan na dofo tie ne ye sikiti wo mo ne se wonom ayenkan wo be beto koko aduro ne yam hyehye no sansa Ghana ha kam ya yese koko aduro wo dwoso bi aka enti wo to ne nyina na dwene se e wo se wo di adwuma kọ na wo di yi ne nsuru mu sansa e be ka no ama the whole day onko adwuma na sebe wo de akọ toilet da bi ne sa na tie we di yese no mfa kọ adwuma eno a enkan na wo soro no pa na wo se okọ ba bi so a wotimi se wakọ na wo yi wo nsuru mu ama bibia ye kama no mfa kọ adwuma na wo adanse abedi wadusa wono obedi adanse enko wo adanse ne no wo so obedi bi wo bu wo ne sisi yade koko na de aba enti kuro wo ne sisi mu tutu no eye ne ya ne sisi ne mu hyehye no aso de to asinti na etwe no me se koko ne sisi yade de a bo modiara se ko kan si drug lane repash e wo bi na na bo ache heba so bi onim bi obenya bi wom wo ko hello seba wo bi afi tinata heba shop bi a wonim across Ghana tinata shop bi a wonim across Ghana no wo ko mu a obenya du sa heba mixture ene na du sa heba kasese bi atom kuro bi a wo so bia de yanse ye bi heba shop anase bi drug store e wo ho pharmacy wo ho no wo de owura mu a wo se me pedu sa heba mixture ene du sa heba kasese mo hwe television no numbers ne de TV ne so no sa number kro no an wo to a egwadu no me be so na mesa abo number no ama wo a wo tie radio no so wafa na bibiri na won tie ase a wafre e wode betimi afa yen so na wode wo gi aba ye ka bi ko ye be ma koko ne beto a wo no edim na ye kakra ba beto a wo wode hase se wonom e bi a meka se yo ba e di kro aba wo ho enti nhyiamu mu no wo tie ya wo obabu wode ho kan sisia no na watwe ne mu oya wa ifi ne ho ba no anu ye den mesro aduro no ya ye e de amase ekuro biare wo system e ha wo no obo ni pedwe ne kuro nkasa wom enti tutu no ye ne ya wote ne wedi enka pa se wedi ne mu tutu no dwa no kopedu sa heba mixture ne capsules ne bito wo ko akra ye wa be kala pass wodi be last farmers wo main traffic light wo la pass be last farmers wo no last farmers enim wo no se outer lane bi da wa mo tonto nku a mo pa odokọ kwasma akwa wo kira wa ye somebody si wo be a pizza man na chicken ma wo no ye wodan nachi last farmers enim wo na wa ne wo fa number no wo ko Kumasi a edu se ba center ne clinic ye won fidi e hwe nipa typhoid malaria prostate omemasam syphilis gonorrhea ya biara wade be fa ye so ye detoxification ye physiotherapy se ne ye adwuma Kumasi wo soame magazine macro Kumasi soame magazine macro takwa macro na meken macro wudu macro overhead na se a soame macro overhead na se a ye wo go filling station danum ye wo go dan na mu ubetimi ero ho ne ahwe ubesunya na ye we new town ye ni susu gold die no hwe wote Rikus hardware ho ne wo kro bia wo so bia wo takwade da wo hwe me a wo konim die ho anasa Christ is the answer older point nkakra benya bi wo takwa na wo hwe me a owo as bibiduro fie ebi wo wo bi tse Cape Coast apena wo Coronation Junction wone nkramofo da ne die no hwe ba bi mtoto tilapia na wa na Cape Coast obefa ne bebrede ko mo nkoto mfama no mankasimfo Jeff ewo ebi wo mo amo ewo achemoda mo kotwumesi ya ba ebi wo ba bi eto duro biara wo Ghana ha ma ma ukro di enchese bi ni ba bi a wo Kumasi ha Freddy Mens misi e ba Koronak PFA Pharmacy Costa Pharmacy Osons Chemist Hamay Pharmacy Yellow and Orange Pharmacy NNA Saks ba bi eto duro biara wo Ghana ha no deni he ba no mo biara tonton bi kuro bia wo so bia wo so pedu say ba mesha en ne capsules ato a obenya bi ato anom
ne betumi asiesie o wo yo ba ebe ma ho ye fe oh me to bi me age kire kwa ya wonyini den so ye Awurade adom ene habai ma organic nko system ni mu wo bu ho da bia chemical drug we ya ne se dudu da bia meka me se yen enkenti ne koko wo bia ho because of carbohydrate food o di enti no wo bia wo koko wo no o bia Africa de ye de ke se pa ye koko enti se wo pa bibiduru anom obi bona dwun poso pa bibiduru anom a mane no madu san ba me sha ne capsules e de se dudu wo so na pa anom anopanye enwura fire wadu a edudu na wonnom wo so wan fefe na sample ma system no aye kama me so pe bi to ne nom na sisi yade koko ekuro woni peduam emreye ubu nsa yawa wo fam wo kwada wonim ade ne ba besina koyo awun wo de to me chane capsules me say won sa bu ne ba besina kokora awun number say 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115 and 055 7009824 055 7009824 the church way 055 7009825 055 7009825 do oda yare saba ni yerade na wafa ugidie ni edura ba no so da yare saba what say enkan e wade mfa yen so no fa yare samro na wo share na so kasa de sai ba ni aje so say madanse ni God bless you more bless you too that's it amerusa ichia eda obeti abram pasa fie de was and some dey beto me definitely na mo say eda be e be start match na no my lunch me ba po we nko ade e be ko akopo that's yo na abram pasa was sen obenya abatetele also be ba abram pasa also be ko oh ka me shara de e fidi ke me say abram beti so me mi enu pra me shara de ade so me be fidi so na be share o menka maam say akode so be share menka some ye me ko pen dekness no oh ade share so wo Mami bi se wo ni anana say point na o ye no say me say abatetele stand ka ye me ye no me nya we bra odi bra oba obe hwo maka na fidi so menyaka ya metias na nyama de se meka so maka afefofro na esi na ablam patoto ni e was any passes ena ntwie na etuni na wo me mayas se me ko fa boa na ntwie o de ko petu me tuni na nyama ya so cho na wo ko be biem a ya ngwe na abram pa malady obe ya semu yi anoden malady nyame hira ubiem on say enemedika aka say confession na de bae no confession din semu no abeboa enipa ni bi pa malady nka asemu be de wate ehefa na nka be hia asemu be date so na nkehye no ho a yesu wawu malady hwe ewiase nipa bi emfa de bi onsua de sa na o se meka nipa bi nsua de se unya ware a waware o ware enti yedi kaka se so free se unni adwene de ware enko ware na de tena wase na de opeso yo abrabo bia ye malady hwe eda wo ware de obeye best man kra ye ompena e se okofa ne ma brew nti ama ukunu na be ya adamfo ukunu nim no enti se o mana ye best man nye den atimi abeye o best man ama waware kama na malady omo yire no mokokwa so no enye wenku na ebesi o malady bia sisi a enti bema bi wo ho wo se o ma na yire nkokwa so obi ntiase malady obi timi ka so o ma na yire nya sa adwuma na o se an bema de o ware no so ma nya adwuma na so ompew wo kwa be so onyi wuni ntia hwe se awura kwase ade a malady wakoye yi sebi malady edi adwaman ko na de ahodenko waware awo nan dada eji di ade na wo pe ewo sa ennanim di ade na wo pe hwe no mi nsem akofa ma ho hwe nsem akofa aso a yesese wuti ni so malady be ma na wone no aware no oye ensese nkoma na tena ni fie okra malady o sen ko pam no okay ni wonti wo de na wonti wo cha pa na na oguso ene be ma na ya ade because wan hwe kro ade bufo bebo ebebo na kunu malady be ma na ya ade wo so na komam malady so oba pe wan hwe ni me besi ni be ma betima kopia fiase edi enti ana me yire ne ho malady boni be nko ana memma bia ye
malady da bia ka memma ankasa bia mobo na memma mobo ankasa on se wote honim se ne yire ekofa bode abeton onwini da se memma driver ode ne ko ba fankro yire no mu de malady an ode o so obi ba kan wo yire no akono obi na obefa no malady obefa memma yi onzo so frɛ no onfa ono obi befa ne yire amo no so di ne sabegu niti obeye adwumaden am obi abegye afiri ne nsam malady no mi no makofa aba no na malady hwɛ eneye manipa bi ntiase amamre ni amane na ewo ho so ukase wo ye no nkyerɛ sɛ asan wo Kristo soma wo ye ye ma fa kaza de ma kaza ne fa nyame de e ma no malady eye tietietia malady ye kyerema mo ma hunu sɛ de te o malady na nya sa na wo mu twuro nim nya sa na wo bible mi nim kaza bi ho Debi, malady ye woman no mami nkyerem. Malady ye woman na pese ma ti ase no. Se asase na o man koda so adimfo mpa no. Malady e wo de wo no. E wo de hye ne nsa. Asase bia wo tumi edi so. Malady ye man nti ase. Ana ye mani po mu tie nti ase. Sa asase a wo nam so no. Ye wo de ho hye ne nsa. Eti na kuro bia wo hene da no no. O hene ne na komfo ne ho e hye wo mu nsa. Eti numi bia na be koso on. Dis wo mu bam. Malady awura no onyamfa ne hu ni nsa o se opese ne kuro ntiase na wonti menwo na nya sempo sa e wo se ye kɔ baabi kuro no nkɔfa bɔde wo so no ye kɔdwa ato anananom no mo kɔya amamna ne amane ese efata se de be ya malady obeti obeti ne ho ama asase na ye free ente sa malady ye de ano be buru so apachew papa be ka so wate on de oni haw bia na nso asase ni kuram eni ehuma ni nuane ensu atwa wa chia no omukram malady di ade na ma bi gi ni wiase edi ade na ma bi gi ni wiase eduru ba bia ya ne mu oya o malady unya wo ba ma na fe wo so ode ni sa guniti na so obesu so be do no de ni sa guniti be ma gi ni yiri di jesika fa kofa bode beton hwa abrabo funu ene nkwase ade a wakotina wura mu akoye malady ne afini efa ano wanyem hwese wo tiakonyam na wubunyam wei ukwa na wo bai eti mebi eti na wie ya o ma wale so mu so mu de o mu kunu enkoa kono no enka ho no mu be fa ba bi malady de wo mu bi nie udi agura nkwa hia wo be hia no we de ni bi kura nesua medase malady medase pi doctor anso asa oba asa agura no eya fa ho na blonya wa medi blonya tame ha me ne lenda e kan ho asem na odi wolenda ho ya enkoje enti ya powa so oba asa agura ebe hu anako asa duro nkwa na ade maye eduro nso yedidi ansa ne anu aduro no cause wa duro ndie ye adwumanti ese minya energy wo me nipadua man ansa ne manom ene de ye nyimfa ho ai ya mani amanya kama yenkwe ya be kama me da ase awura doctor enko Prince Emmanuel Clinic yo otafo de ben okes so nya banko ade a oyare no white powder papa sa and last week no IBJ or JB Koma o mame na ono abedi adanse wala say mame no hoto no susu kra kire na danfo bi sa na dro no etinti o yare abra Prince Emmanuel ba ho beto ya dro no so de ma na ye different bi ni abonten that's right ti so obi kofa bi be kire say white powder oboa ko Prince Emmanuel sa bi ni bebia that's it. Enti Mr. Osebia o hypertension and now diabetes and now say kuto jo sisi onkase mu ene hawa bra Prince Emmanuel. Na da bia make say ye frey abrochi for hospital reasoning nyina ne say Ghana had obi yare na ja konfa no chisuma anso ye du kolebu anso na say sekura de lego abeka ho anye ya abrochi ne de ne ko. Na so abrochi for mum no na eba. Enti yare no e de yare nko ade abra. Say ye liver problem. Say ye hepatitis, say ye cancer, say ye den. My lady, Mammy Kabi, say ne kwaso doctor. Say, ye always say Nipedian or dear pe, and in the MP. It is all dear a pedi manua, and one is our semia ye king. So Obama, who dear and European or ye manua, as you fee, or bound dear Nuku pay a man as you fee, and any Pediano so one near my pe, and near my MP. It is all body who near my a pedi manua, and one no, I come here say, in your near ye dino, do one why ye didn't pedian MP. Diabetes, baby,
akomayare bebrebe ndompem bebrebe ni nyina ye niema nipadua ne mpaide ma no na akɔso de broni friend inflammation nzo oba prince ma no aye juice no ye vegetables ahoro bebre ni ye de afidi atwe mu nsuo nto no one bottle niema aba onipadua mu nyagro ɛkɔ ani ɛkɔ as onsunu ɛkɔ ndompem kɔ baabia ye number ye 055 333 99 15 055 333 99 15 so always screen no so ade guso nyina no fa ya madansi di mame no mpacho mame no ye ho adwuma na boba akubi mai minim Linda sorry nti so mame na ya obo no betima bo mame dey say woni ha bi oh okay Kevin pacho ya the testimony na ba ya ready am important dada no last week the buy no abobi mai nti Kevin ready no enkran ye wo alaji ebentabora your number is 0500 44 4422 takra den so ye wa pramdo 0209 942066 Ebra Kevin ready no ye wotafo ya rem ko ade abra so ba ho beton eno de no two ways about it oba ne instructions ade be ma o ne ma o ye na ede yare ne baaye no ye be kyerɛw wotwu ho firi ho a eno ano no wo ma nuane nura ni pedua ni hia no a o de be ye adwuma ma o sa nete sesi a my lady wo hei ena woni ne ma o de ye adwuma I ready woni ne ma o de ye adwuma anyhow oh Linda yo woni ne ma o de ye adwuma so ntumi nya adwuma ba say provide u bibia kama o ye adwuma sa na ni pedua no so ete nti mesrew so yare abra oba say ye wani say ye den oba yankopɔn do ho beto enipa mo aba ho omu ho ato mu no my lady thousands omu mfra brochire ba she da twa plane ticket eba bejara sako omu edinro efia ekoma omu chese buburuja nti so otia na otimi nka na yare nko ade na my lady ade ba kwa na hadwe na so bo ho a wa chine ya jiniska bebre nti wo kan se ya na adwe na ye se ebia enu abia ye de ne nye nu abia eni nti so yare nko ade a fa number no 055 333 99 15 na white powder ne de eniema eye no ehu Mika say mami bi wa America ne na white powder na ya brofuduro na bibiduro ene ye ne ye secret mami bi wa America na ne buy medical doctor no ne no wo ho na ne yare no oso wo de achini ne ba no eni bibia onye ma no emfa ndi afi kura no oso wo de shadum ni adan ena ye de bi koma no ni nure ka ho ma me no ho ato no ma ne ba no ene no ngongo say ade we ye de mimi ye medical doctor wo America ha nwuma bia no ami nsu aye wanti ba so ma me yare e prince man wanti ma me ne de onfie ni agro kete kra enti wo yare abra white powder no eye adwuma fi otisu kosi wo nas eye bibia ho adwuma anifo ma me bi 83 years o shase no me ni juice no o se otimi kinkai bible wa bra onyusu glasses number no eye 055 333 99 15 na ye de bia kwakoma onua bi wo Germany say Germany opostu wo ha enko opostu enko enti mu amu wo Europe nyina mu hia bi no mo fa number na e wo screen so no Germany number no na mo frɛ no wo frɛ no a wo nsabe ka bi na o yare no akɔ eye bibia doctor bi wo France Dr. Sebonsu ono bagibi osma ne yire mano ba bagibi no de apostu akoma no no de ye adwuma of France memu ono ankese de adanse bebre wo mu a wa ma omunra ma enko wo start white powder no a na ekɔ enti enye sagro na ye di aya asemu a enwanwa enti bo modern so beba na oba na onya juice no ye wo yi bia frɛ ne lensi na nso ye de gu aduane na edi ya niema ne de bibia ye special enti Mr. also yare abomodem bra o tafo o fa pamko no so na so doctor isade ya de niema horo bi efifiri ni pedua mu bia no etese fibroid koko etese koko bibia efifiri ni pedua mu bia no udi linsi na memma wo prostate aye kese ne ade
ye wudi gu aduane mu di no gu na wan fa bi ama pacho da bi ene ya fa bi next week okay ni bi be bro enti bibia fifiri bia ma me ba ko obraman he ya ono ye ma ne bi ono abedi adanse no akotwa scan owo fibroid wo sha se so use no ano a shrink ama okotwa scan no eni hobio nti bibia fifiri woni padua mu bia no eye ho adwuma kama enti ya number ni 0500 nkan 444422 and afi takrade nso so 0209 942066 de ye kenyina ne se unya banku ade a yare ne te se de ebekọ ifza niema de be ma wono ekọ repair ni pedua no ekosiesie ni pedua no ne enti ma diabetes for ho to mu no ekosiesie pancreas no kama esiesie akoma no kama enti no mu asisie no ebiebie mu kama na afi bibia ahase na eye adwuma enti principal no ode asem bo modern so be babrochefo bia oyare bia mame baako was ni sisi chiae afidie bia no man franco shem oba principal no smile or frey na edi no command no bibia e kama ya number 055 333 9915 yadase Dr. Meham Prince Emmanuel Papa de to aso ne de sanitorium sanitorium and clinic yes. Sanitorium no ene de bia ye de enuane any natural products juma eno ni sanitorium that's right yo eti bomodin aso obeko na ewrade mfa ne so nsa ya de yenkwa homa ne so 0554931931 0548931931 Nancy mienu a yetena so nyina bia ni wa ye mofra sem abratina nkra wo hyi aka koda ba mu ya to atiresi ne so ne nadam ukura beto so ma ayese pinso akura ba me nyina adwojo e ya wre wosem dwama no aba nipa so ewe ebre no ano de ne pa abratina nkra ya wo hyi 0554931931 0548931931 obi ema yen so mpom hello pacho entio pacho to ban ani o hello yete wonka okasa sumani dwabotire ko yini free so hello me pacho odin ba bia akasa free pacho mo ka free akukanya yo yenti o mame akukanya yete wonka akasa madam pacho obana one na kula ada ai wanya dia kura wanya sasa sema yeye huyu bacho mtato mama oba pa ye tie o kwa nhia ni na mo de mo kasa mo pese ni pa jeje won de obi enu wa wadaje o me fiti anopa e di anu medie awfra na meje homa ba e ma moran hello na to kronwa hello me pacho din ba bia akasa free me pacho me kasa free takwa me Patrick yo pa ye party entie wa yo me say mama no mum sabe say de sisi awanya problem na man na wa wo no onde be man na wo sa eni nyina na dabi onu wa ne ma ansa na ko bare be man na wa ko fa ne china wanya problem no correct ya asemu hello pacho yentie o pacho mane awoni akwa ne bedai e kodai da ela mo so matu akwa na pamela wanya de company kunu ne chew wanya de yo yedase hello mama pacho good afternoon pacho yentie o me pacho so penny ani o me pacho me pedaya me ni producer di nkomo kakra pacho me face live we out Jina sudi no producer ne fa na o number no why pacho
Ofa number no Kevin we are friend. Mo bo bon de bia mo bo number. So ehunu de etua mu. Ne ho wo so said what atete na ma wija so. And so said asemu. Hello. Afternoon. Afternoon, Jampa 20. Yo, it's you. Mami, Ubojimo, Papa, na in video di TikTok out. They are very cheap. Among is much testing the year, papa. They are present card more. Aha, yo. Among many are papa. Now, we must really work in here. A teaching away. And yet, come about the now. That's yo. More impact about what started more practically. Mom told me more for them. Ah, yeah. I told you, a moon kept. Oh, you are. Like, you are. Yeah, that's a pa. The boy fashion. Ya mama Doris or money and tree. A good dear, more good dear. A good dear, more good dear. A good dear, more good dear. Fiamason, Mensa, you call me a bota in Tiana, and you call me and Yatsam Bofra. Near Upe Biarla. Say a silver, say a gold. The old you go comb the tone, Saudi go a cinema, then not debut ho. Ya ben Georgina stores and Cramacola, Oka, Udi Bomidin. Na me fa kwan so bronya no na na mane antwi the boy ne bra obedi mi bronya fan the boy na kasa na na mane antwi ba bi o bi awrade nhira no obedi mi bronya se kutu na mi nhira no pa. Hello mama me pa cha udi ni ba bi afrefri ashe from Opusian. Akoyentie o. Mami ya otosu ni ni nse wasem. A classmate were nursing me almost the same thing. Obi fa no ma wanka actually okay. Obi ya ho ma me na ewie owie. Ya dia ma me ya yedi. Na se wura mu na so poison so. Bachape. Na me se wura mu na so anye kora obi no koda wura mu a. Bachape. And the dama no one number of animal free. A bonsoir, a man only appropriate tone. Hello. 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 Hello, good afternoon. Afternoon, about pint away. Oh, but Adazoa you got to where the number. Dina phone so producer for number no. Aye, fan by my many number. The number be try dey say bejeta. Amen. Na dey anchi. Hello. Yeah. Hello. Good afternoon. Afternoon. Good afternoon. Papa ne dey what no anyade. Anyade ebi dey komo che papa na sam you. Hello. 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 Ebusianfo no me nsabo. Ye de besia ochina Sompa Nkomo Reggae Wednesday. Ye betena se na fe ye de atoato so e de amamo. Erade nka ho na hwe ho so yi Sompa Nkomo yakra. Hello.
Ebusuafo no miensabo. Yɛde besia ɔkyena yɛ Sompa Nkomo Reggae Wednesday. Yɛbɛtena se na fe yɛde atoatoa so ɛde amamo. Awurade nka ho na hwɛ ho so Sompa Nkomo yakra. Ewurawu ni pedua ni mu a ni pedua no pese wo kutia yare no na enam se ahoɔni nu a ɛwɔ ni pedua ni mu sa na ɛnoa na ni pedua no ɛde ɛko atia yade no nti ɛma wonu mu to ɛno nti na wo behia grow fine herbal tonic a yɛde koko aje ɛmani pedua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia yɛton abibiduro sɛ wo pene dodo mu etua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada nofo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum ande saba ewo mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena me dia semasio kanene pa no na saa na me so ya na wode me edre na adi me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no benefit me benefit wine oso ko to de abrewa this man abrante me shuve unanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene the capsules ne ya hode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene the capsules asembia ye hu edeba no hu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules enti se sia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abrebia